Erade ma wasɛm a ɛbɛyi emra hoɔden so na emesiesie ɛda wase ɛwɔ Yewura Yesu din mu. Amen. Amen. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ Erade ɛho yɛ mɔbɔ bio na ɛnɛ ɔde n'asɛm nso ɛbrɛ yɛn. Na kakra nie deɛ mo a motie me no a mo sɛ yɛkasa fa nyamesom ho. Yɛka nsɛm bebree paa sɛ deɛ yɛsom Nyankopɔn de akoma nyinaa ɛsom Awurade. Yɛka nsɛm bebree paa nanso sɛ ɛbɛhia sɛ ɛnɛ nso yɛhwɛ bi ka ho. Yɛka sɛ nyamesom koraa no a nyamesom ɛne sɛe. Ɛnɛ ɛno ne adesua no ti. Nyamesom ɛne sɛe. What does it mean to worship God? What does it mean to worship God? Yɛka sɛ obi ɛsom Nyankopɔn a sɛ paa na ne yɛ pa kyerɛ. Ɛsom deɛ yɛka sɛ obi ɛsom obi a yɛn nyinaa yɛnim sɛ deɛ ɛsom nso teɛ. Sɛ wo nana berewa bi te fie na woyɛ ne somfoɔ na wɔsom no a na kyerɛ sɛ deɛ ehia no biara no wo na bɛyɛ ama no na didie mu na setere mu kyerɛ sɛ wohwɛ no wɔ ne biribiara mu ana mpo kura mfa no sɛ wɔsom yarefoɔ obi yare na wo na wɔsom no na yɛ sɛ sɛnka obedware a ɛnka bi anka ɛwa obedidi ana ɔsɔ wɔde tɛ wiade ma no na yɛ sɛ ɛsom yadeɛ bi a emu nkyerɛkyerɛ mu na ɛdɔɔso na Onyankopɔn nso koraa no sani yɛsom no yɛmfa yɛne ihu Nyankopɔn sɛ Nyankopɔn ɔte Jerusalem anaa Nyankopɔn ɔwɔ Israel Nyankopɔn wɔ soro ɛsi deɛ bɛn na baasa hyia mu wɔ Yesu din mu na wɔyɛ mfimfini sɛ paa koraa na Nyankopɔn no ne som so teɛ sɛ yɛka sɛ obi ɛɛsom Nyankopɔn a nyamesom paa ne sɛ wobɛyɛ Nyankopɔn na pɛdeɛ nyinaa ka sɛ obi som Nyankopɔn paa deɛ nyamesom nyinaa koraa akɔgyina sɛ onipa no woyɛ de Nyankopɔn wɔpɛ anaa woyɛ Nyankopɔn apɛdeɛ nyinaa deɛ Awurade mpɛ wonyɛ deɛ wɔpɛ ɛna wobɛyɛ ndi obi a ɔyɛ de Nyankopɔn pɛ biara no wɔna ɛsom Nyankopɔn Yesu koraa baeɛ no na sɛnkam ɔkaa sɛ ɛnyɛ obi a wɔsɛ me sɛ Awurade ɛna bɛkɔ wɔ soro ayɛmaa mu na mmom gye sɛ wɔn a wɔyɛ mɛgya a wɔso napɛdeɛ enti obi a ɔbɛ Nyankopɔn apɛdeɛ biara deɛ heaven deɛ ɔbɛsa a ɔde kɔ hɔ wobɛdi kan hunu de Nyankopɔn wɔpɛ ansa na wayɛ Matthew 7:21 ɛna asɛm yi wonka hɔ a wobɛhunu na wonka Hebrews chapter 10:36 nso a yɛmɛ de Awurade asɛm ɛka ɔse na boasotɔ ɛho ehia mo na sɛ muwie deɛ Onyankopɔn pɛ no yɛ a mo nsa aka bɔhyɛ no deɛ Onyankopɔn pɛ no nyamesomfoɔ ne yɛso Nyankopɔn de ka ate aseɛ ne sɛ woyɛ de Nyankopɔn pɛ no ɛnyɛ sɛ wohyɛ aseɛ sɛ woyɛ a ɛna wo nsa bɛka Nyankopɔn bɔhyɛ no heaven wɔde wobɛkɔ o ɛna wu a wobɛsɔre o anaasɛ ebi nkwa a ɛni awie wo nsa bɛka sɛ yɛtumi yɛ de Nyankopɔn pɛ no kɔsi awie yɛ a Nyankopɔn apɛdeɛ nyinaa wodi so kɔsi sɛ taa mu a wobɛwuo anaa mpo taa ma wɔnte wiase bie wuo no deɛ a wɔse yɛn nsa bɛka owu sɔreɛ no ahotefoɔ a ɛbɛsɔre akɔhyia Awurade kwan no wobɛka ho bi ɛni nyamesom nyɛ sɛ bi a mɛkɔ asɔre nko a meyɛ Romani meyɛ Presbyni meyɛ Pentecostni anaa mekɔ Deeper Life ɛnneɛ ɛyɛ din bi yɛde ato nkurɔfoɔ bi a wɔn hyia mu ɛkɔ asɔre ne din na da wɔn so na ne deɛ ɛne heaven ne bibi yɛ sɛ asɔre ne din ɛyɛ denti anaa ne din nyɛ denti ɛbɛtia wo daabi yɛka sɛ obi esum Nyankopɔn a ɛne sɛ nipa no wudi Nyankopɔn asɛm a wɔde ama wo wɔ wo brɛ so mo yɛn saa sɛ nso nyamesom no ɛne sɛ yɛde ka kyerɛ mu sɛ wobɛyɛ de Nyankopɔn pɛ nyinaa wonyɛ mu bi na wonyɛ mu bi ɛnyɛ sɛ wagya akorɔ no wagya nsa wiɛ limo ɛma asɛm deɛ wɔ mu ebi ɛma asɛm ni wakɔ mu nsa no mu ani wabrabɔ mu nanso na obi yɛ aka daabi wo ɛgya sɛ yɛyɛ de Nyankopɔn pɛ nyinaa ansa na ɛna kyerɛ sɛ wo sum Nyankopɔn na afei maka sɛ wobɛdi Nyankopɔn asɛm a wɔde ama wo ɛwɔ wo brɛ so Noah brɛ so Nyankopɔn de n'asɛm ɛma Noah nyame bo a yɛbɛhwɛ seasonal messages ɛbrɛ sɛ mu nsɛm a Nyankopɔn de ma nipa Lot ma brɛ so nsɛm a Nyankopɔn de ma wɔn a ɛyi wɔn firi Sodom
a omu edwane no ombebi saa ensam no so eni yanso ye brɛ so ensam onyankopɔn asoma ama ye de aba asam a Awurade Yesu de aba asam a ne nkrɔfo awodo de aba onyankopɔn signature wase a onyankopɔn di tumu no sɛ wudi so a ubremu asam wudi so a ɛna kyerɛ sɛ wo sum nyankopɔn Awurade no mu asam Awurade ne ɛna kyerɛ sɛ nipa no wo sum nyankopɔn Yesu Kristo kra ba ewi ase no wo di nyankopɔn asam so o de ani die ma papa o tie o papa ne awade nyinaa mu o se ewi ase sudifo no eba nanso wonyame ho hwe nanso manya sɛdeɛ agya no ɛhyɛ me no saa na Awurade asam ɛka onka John chapter 14 verse 31 na Yesu Kristo no o kyerɛkyerɛ ne bebree no a ɛfa ho mehwɛ wa kraa bi o se ewi ase sudifo no wo ba unya time a ogenka the whole chapter ni na wo de me kan nka mfita te ho o se mene mo nkasa pii bio na wiase sudifo no eba na onyame ho hwe nanso manyɛ sɛdeɛ agya no hyɛ me na wiase ehunu sɛ medɔ agya no Yesu be wiase na sɛ ɔne na wɔyɛ de ɔno a wɔpɛ na ɔyɛ sɛdeɛ agya no ɛhyɛ no na wɔyɛ nyamesom ni eni sane wosusum nyankopɔn sifa nyamesom ɛne sɛ Awurade asɛm a wɔde ama wo awo brɛ so no wo bedi so nyamesom ne sɛ unka John chapter 14 verse 15 Yesu sɛ modɔ me muni masɛdeɛ so sɛ modɔ me a sɛ mosom me de a masɛdeɛ ɛne sɛ modi so na onyankopɔn asɛdeɛ ɛne sɛ onyankopɔn asɛdeɛ no ɛsodie no ɛde nneɛma bebree no na ɛba wɔn a ɛsom nyankopɔn biara no wɔn di nyankopɔn asɛdeɛ so ɛnyɛ ka so be nyamesom ni a ɛnyɛ sɛ ɔkwasɔre nko a ne ma no yɛ nyamesom ni dabi na ɛyɛ very broad emu bae paa obi yɛ nyamesom ni a obi a wɔde esina no sɛ ɔbɛyɛ de nyankopɔn pɛ nko a na de nyankopɔn pɛ wɔnyɛ na obedi asɛm a nyankopɔn de ama no wɔ ne brɛ so sɛ de timbre tetefo no twa adua a wɔn brɛ so asɛm ti ɛwɔ akɔdaa bɛ wiase na odi na wɔtwe ne yɛ ntwa ne dua a wɔn brɛ so wɔn to nyankopɔn mmra but yɛn brɛ so no tutuatwa circumcision no eni hɔ bio ɛne nti yɛn to ho mmra ɛni ɛyɛ brɛ mu asɛm anaa ɛbrɛ mu mmra na nyame po a yɛbɛsua ɛbrɛ mu nsɛm na timi nso aboa yɛn nyamesom no akɔyɛ sɛ wonyɛ bɔne entia wonua yɛne nipa na ti wiase yɛne nipa na ɛkɔba nyamesom ne sɛ wonyɛ bɔne entia wankasa wonua wobɛdɔ yɔnko sɛ wankasa wo ho na wonyɛ bɔne nso entia onyankopɔn na afei wobɛyɛ deɛ ɛyɛ da biara nti obi a ɔyɛ adeɛ a ɛyɛ da biara no wɔn asum nyankopɔn nka First Thessalonica 5:15 so a yɛmɛ de Awurade asɛm ɛka ɔse monhwɛ no obi amfa bɔne antia obi bɔne ka na munni deɛ ɛyɛ akyiri daa mo nipa nyinaa ho munni deɛ ɛyɛ akyiri da biara momfa bɔne ntua bɔne ka obi to no wankyia wo a unua paa no ɛsɛ nkɔkyia wo ohun wo no oyi nani next time nso hunu ana nso yi wani sɛ na mo ɔkɔ ano no obi di watam ana nso adi ne bi obi twa mpo ana nso atwa ne bi obi dɔ ana nso adɔ ne bi ɔta ana nso ata ne bi nyamesom no ne nipa no wɔn te aseɛ bebere no akɔ asɔre nanso asɔre no a wɔn kɔ no kwa yɛ onyamesom a ɛyɛ kwa ɛne na mbɛsa me yɛ nyina yɛhwɛ mpa ne ehunu sɛ nyamesom koraa ɛne sɛn ɛne sɛ ɔbɛkɔ asɔre anaa ɛne sɛ ɔbɛkura abayɛ boro anaa sɛ ɔnkɔ asɔre ma wobɛtuma yɛ papa ɛno nso nyamesom anaa asɛm no nkɔsie no ɛna yɛ paa to yɛtumi wie nso a ɛno ano no na ka sɛ wonyɛ bɔne deɛ a na wo na wosom nyankopɔn wo sɛ wonyɛ bɔne a wo a wonyɛ bɔne no obi ka sɛ na nipa bɛtumi akɔti bɔne nso atena se Awurade asɛm yɛntumi nkɔti bɔne ntena se a Awurade nko nhyɛyɛ yɛbɛtumi akɔti adwamamɔ atena se yɛbɛtumi akɔti awaresɛ yɛ atena se yɛbɛtumi akɔti ntɔkɔkɔn atena se yɛbɛtumi akɔti awuhudeɛ ɛne nneɛma a ɛnyɛ kasafo ɛne amunomura ɛne nneɛma a ɛnyɛ biara na yɛbɛtumi afiri akɔma ma na yɛyie ɛfiri sɛ Awurade bɛboa yɛn ɛni nyamesom ne sɛ wobɛtaa bɔne nyamesom ne sɛ wobɛyɛ adeɛ a ɛtene enti nyamesom a yɛka ho asɛm nyinaa kɔgyina sɛ yɛbɛdɔ Nyankopɔn ne yɛdɔ yɛnua ɛfiri sɛ mɛka sɛ wonyɛ bɔne a wo na wosom Nyankopɔn
onye boni a wonye on nipa no wonye he does not just onye boni onye nimo obetimi aye boni die nanso boni ba na kwa mu opanyankopon oche onye intentional sin se bia wo boapa koye boni o boapa nyinsan ne wo boapa yi atu agu ono anyinsan ompa wo no ndi wo se no sa nipa no won sum nyankopon na fa se nipa ye di nyankopon asam so a nyankopon asam so die no eye no ma mienu awo nipa ya abrabo mu onyankopon asam so die no eye ne ma mienu na wo nipa ya abrabo mu emma nipa eyi ne ho firi bone ho didi kan no nyankopon asam obedi so no ebema wo yi ho afiri bone bia ho oso Job oso nyankopon no Job chapter 1 verse 1 ho oso no oso nyankopon no yi ne ho firi bone nyina ho na fa 2 memma waya dia etene endi hasa ni hia pa nyamesom no do's and don'ts enyo ade wo ho ena yon so ho enya aka emakoro no ensa wade ene ye don'ts no enyo tie ko Bible mu do's bebre wom do wunua ye papa to oni manipa kanokore ene ye do's oyo ne manko a ndo oyo nsa bebre nu a wotwe kunkumu ena don'ts so enso bebre enyo ensa wade afekubosam enada wunua entwunua nkontompo enye de emfata ni nyina no onyankopon asem so die no obi ga so di nyankopon asem so de a ye niema mienu wona brabo mu yi na firi bone ho amana yade a etene nyamasom ya hote ebesi nyamasom ya hote eye kronkron ye eye no kuradie ende ka ho James chapter 1 26 to 27 so eka asam kro no a James o say so obi so wo nyamasom ni no wa anto nta chena manana ka nemo dada na kuma sani panya masoma ye kwa onyamasoma ho tie na hu ni efi enyankopon anim ne se obi kohwe enyisia ekonafo wa hohia mu na oyi ne ho firi ewia senkekaye mu awade asem ni onyamasoma ho tie nyame bo ye we ebehwe ne hu nyamasoma eye kwa bebre no nyamasoma ye kwa nyamasoma mo so nyina na ye kwa emaso bia maso da ache cause on dia asore na okobie ekuo no no akosemu emekuo no na okobie nanso obafie bedini kunatem bema nso obafie nso okwaso nso woni ne yirete ado anwoma so woni na busuafo nyina etwe awade asem braye se nyamesom no ene se ebeyi ehu afiri wi ase nkekaye afindie niema bi anye se woni obi anya aka akayo ayaka eye afindie enkontompo eye afindie eye wi ase nkekaye nyamesom ne se ebeyi ehu afiri wi ase abrabo na afi ado nipa ni abo nipa eno nso ewo ho pa enyamesom no ene se ubedo wunua nyamesom ne se ubedo wunua ubedi no kore ama wunua onkai 1 John chapter 4 20 to 21 nyamesom ne se ubedo nipa odo pa ihia eno kenyamesom pa egenka hoy o se so because me do nyankopon na wota ni nua wo ye otorofo na de onno ni nua ohun no ebe den ena obetimi ado onyankopon a ohun no na asadie ni enya na ne nkyese de odo nyankopon no onno ni nua nsoso onipa ohun no wonno no midmani ehu mempo asem onyankopon de mepanasem John says nipa ni nyama som ye kwa endi obi a nipa nka ne ho asempa obi opentokwa obi na no oya obi a wo muade obi a kan krofo won nsam obi a won feri ade na sa nipa ne so odo awurade okwa sore we akomo nchene oya de ho nyina o John says nipa ni nyama som ye kwa nemo asade enya ya ne se obi a odo nyankopon no nso ono ni nua no so tinyama som ne se obedo wu nua ubenya temama wu nua ubedi wu nua no kore unia ubedi wu nua no kore onye sisifuo ene ye fe na se nyamasom ti nyamasom no edarati e ama ye ne ma mienu ayida se ma wagya bone ye stopu bibi anasa show ama ye bibi ti nyamasom ya bibi se obodo wu nua afa nyamasom ne se ubetia awurade wu nyankopon ne wafa na kwanso na wadi na hyadie so nyamasom nyina ne se ye betia awurade ye nyankopon ne ye yakoa ma awurade
na wabegyina wase Nyankopɔn akoa eno nka Bible Joshua chapter 1 verse 1 Nyankopɔn ka Joshua sɛ makoa Moses wawu makoa my servant Moses asoma Awurade ne nyina eni me besanka wo ye Kristoni a anampo me ameka sai mewu sɛ Nyankopɔn akoa wa wutie me nso ubewu sɛ Nyankopɔn akoa na ungu sɛ bia politician nko a na ungu sɛ ebia meka sɛ bi kura no a lawyer nko a ungu sɛ bia doctor nko a na ubewu sɛ Nyankopɔn akoa but my daughter at the same time was Nyankopɔn servant osoma Awurade operations ya ba won chehwe o kama uye lawyer udi asɛm no kuremu uye sikani a ofa kwa baso nya wo ho ene e fa na sɛ nyamesom ti nyamesom ne sɛ obenante Awurade na kwan so na wagina waya koa ma Awurade na de efiri Awurade anu mu ba bia no ubetie no wadi so na me sɛ nipa no wosoma Awurade o nyamesom ni Nyankopɔn asɛde so die nso no anya de ba akopɛ Nyankopɔn asɛde so die anya de ba akopɛ no aka sɛ magya adwamamɔ magya akoro no magya nsa wie nti no ano no me no obi anya aka ndi asa na bi so bebre Nyankopɔn mmara no eye bebre onkai James chapter 2 verse 10 to 13 wɔso Nyankopɔn asɛm no eye nkɔnsɔn onkai wɔse na de obedi mmara nyinaa so no be kɔto bi akɔno wadi ne nyinaa hofo efiri sɛ de ɔka sɛ ensa awade no ɔka no sɛ eni awu na sɛ won saa awade na wudi awu na woyɛ mmara no tofo monkasa na monyosa awurade asɛm ni o endi Nyankopɔn asɛde no ayɛ ka ho asɛm nyamasoma ayɛ ka ho asɛm sɛ enu Nyankopɔn asɛde so die no na me kyerɛ mu Nyankopɔn asɛde so die nyade baako pɛ sɛ ade baako pɛ enu ani nimtie enu ani no kuredie da bi ɛdɔso bebre endi ɔsɛnsɛ sɛ wode wote wana so ntwempena but wo no monsa kai wo no sɛ Nyankopɔn anim no wato mmara eni sɛ obi yɛ kɔmensani no obi nso yɛ dwamafo a Awurade fo mu nyinaa pɛ obi yɛ waresani obi yɛ tubotom ni no obi nso emu ade a Nyankopɔn fa ne sɛ obi a wakese kai no akum nipa no mu nyinaa no mu yɛ pɛ ebi sɛ de wɔka sɛ menkum nipa no wɔka sɛ memmɔkoro no nso so de wɔka sɛ enkontokwa no wɔsɛ mentena fadifo tena bia ano wɔyɛ ne kasafin ne empoatwere ne ma bia nya wonipa kwa mu ne Awurade asɛm bra yɛ bɔne ti bɔne gyaye ane nyamesom woyɛ bɔne de hu sɛ wonsum Nyankopɔn obi yɛ bɔne bia nsum Nyankopɔn na ne yɛ ka ebi sɛ Awurade asɛm no ane Awurade ahyɛde so die no ɛbɛma wɔyɛ de yɛtene ɛbɛma wɔdo nipa ɛbɛma wɔte wɔnima ma nipa enti the rule of faith no de egidie so no no me bra na edi akristofoɔ na edi nyamesomfoɔ ye gidie so nyesa wo ye kristo ni antinu ano no me bobra pa me sum Nyankopɔn me de metena asɛm na asɔre kwa na me nkobi me go na asɔrefoɔ nyina do no anye ampa na asɔrefoɔ bebre nua na enye enne obi akwasɔre ya ba nanso kɔhwɛ sɛ ne kɔhwɛ ne fie egya dam ndokɔ pa ɔmo de asi ani kura no enye bi nie kwa obi akwasɔre ya ba nso de wɔyɛ no enye papa eni ɛsɛ yɛ kɔ asɔre deɛ meka ne sɛ nyamesom no enya deɛ baako pɛ Nyankopɔn ahyɛdeɛ so die no ahyɛdeɛ no the commandments of God no ɛdɔɔso bebree na sɛ woso Nyankopɔn deɛ a nyamesom ne sɛ na mate kyerɛ mu sɛ ɛyɛ abrabɔ na ɛbɛsesa ɛyɛ esu ekura wɔ na ɛbɛsesa na wɔyɛ papa na wɔyɛ deɛ yɛtene na ɛnu akyi nso sɛ meyɛ wɔnum nyinaa mede radio ho tena ayɛ masɔre me nkwa sɔre da bi ɛsɛ sɛ okwa sɔre kɔ tie Onyame asɛm endi obi ntimi ntena fie kwa enka sɛ oyɛ Kristoni me na me nkwa sɔre ma mɛbɔ me bra yie ho na ka asa akyerɛ wo Hebrews 10:25 wɔse ma munyaa mo ho enhyiamu sɛ de ebinom nya nyɔɔyɛ no na emu nutu mo ho fo bra dodo a mo ho sɛ ɛda no ɛbɛn no ntimi ntena fie enka sɛ me nyamsum ni obuwa no ɔka sɛ wo ma kwa sɔre kora anyɛ ke won kwasɔre won ka sa akyerɛ wo won na ka sa akyerɛ wo sɛ nkwasɔre ɛno nso nkyerɛ sɛ obetumi akwasɔre biaa o endi nyamesom ni biaa ne okwasɔre nanso nya obi okwasɔre biaa no nyamesom ni mo nhyɛ ase nso nyamesom ni biaa obi yɛ Kristoni biaa de okwasɔre nanso nya obi okwasɔre biaa so na maka so yɛ Kristoni ko bebre no akwasɔre ɔmo kwasɔre no kwa ɛna binom nso kwasɔre nso ɔmo nkɔ no kwa ɔmo abrabɔ no Awurade asɛm na sɛ wɔn sum Nyankopɔn no kure mu wɔn sum Nyankopɔn wɔ tene mu
ntuni mi kasa me na me nkwa sore o nkwa sore enye se asore bia nso ana wo kọ na bi Awurade se ne nipa nyina na wo se etie wo mo ne nipa nya asore bia na wo sore ya na wo akwatina mu sa so na e popular nti asore na gidin enipa bebre nu a ewom enti ebia nipa no akwatina ho ono nso ebia wo kwa sore na bi munga mai 24 25 to 35 for Awurade se adifo atrofo ba mamu ntie wo mamu ni wo mochi eni adifo atrofo sore atrefo atrofo sore asori a wo ntia kire ani Kristo asam enkro no uni me nkotena won se wo no nkotena wasum Nyankopon asem efiri pon so ba ntime mmoa asem bia obetie bia ndime nsan wo emfa nkọ ahema mu emwa abra bọ no ho ntie bia no asem ani Nyankopon aka edi asie bia no nkotena ho a wote ho kwa eniasa bia betima kwasori bia me de nipa no de me de nipa no nyakora na se me de minim eno nyanya mesom eso asori na asori nyina na abekwa no sa minim se nyame bo a yebetire mu pa yie pa ebizenka Yesu yebetime atie nipa bia yebetime kwasori bia nka Yesu nka sa di foto for ba me ntie wo mo wo se me ni wo mo chi so ngo betima ka se ye ni wo mo chi ne mo onwuma de me ye mpradese no ne mo se ma mu ni wo mo chi kura mo ntie wo mo kura ndi adifo ne na asampakamfo ne asofo ne tensore ne wasofo mo nye a mo nkyerɛkyerɛ papa ho ne wo som enye wo ho eni so ma som Nyankopɔn de nyamsom ne bia no otie asampapa ndi asampapa a obetie no ɛna kyerɛ sɛ wo som Nyankopɔn nyamsom no enye sɛ wo som Nyankopɔn na obɛyɛ de wa ankasa wo pɛ bia bi Nyankopɔn akoa Moses wo Nyankopɔn akoa no wonye de wono a wopɛ wo ye de wa wopɛ de no ntimi Nyankopɔn akoa Nyankopɔn pɔn anya yie de wo pɛ de wo bɛtɔ na wo ye opa ba ware miensa opa ba ware nan nanso akwasɔre enu maka sɛ enya sɔrofo nyina na esum Nyankopɔn nanso obi a wasum Nyankopɔn bi anso de kwasɔre obi a wasum Nyankopɔn bi an tifie kwa eni hwani ye pa eni afei nya sɔre nko a bɛkɔ obɛkenka Bible da bia nyamsom ni bia okenka ɔno ankasa kenka Bible ɔno ankasa sua Bible no na fe nu da nkyɛn so a wan so bɔbɔ mpaye da bia enne bebere nu agu adifo no nko a so adifo mo mpaye maye wo mo a mo mpaye mo ho nanso Radio Asam ka na Tesalonika fo ngoma ne tinum enje mudu so wo se munyan pa boda munyan pa boda mpaye bo munyan boda tu ye Kristo ni a edwasa wan kasa wo bɔ mpaye emena sofo bi ka wo emena odifo bi bɔ mpaye ma wo no na wa wo so bɔ mpaye eni Kristosom no mu no ye wode ye nia hase ye Kristo ni a dume bia so ye fastens Kristofo bebre no ampemu adadie kura ene one doctor bi ba ya so be sra manage pa doctor wu akompo no che some kind na say fasting no apart from say Onyankopon asemu no we are already say me ye na boa ye no medicine mo kura so e good for body no and the dume bia ye Kristo ni dia sanya yare ana bi abɔ won kwa de dume bia wo ye fun tuo na obɔ Nyankopon mpae a ɛbɛboa no ɛkanya mesom ho na fe so umu wani ngu faith ho bebre nu ani wo omu faith ho kura faith bi faith na ɔde sum Nyankopon no gide na ɔde sum Nyankopon no ebi ani popular church bi de yenko ma bi popular church no so omu faith nye endo no na ni wuli faith ho Paul ka asembe sɛ Romans 1:16 wasemani ngu masampa no ho mani ngu Paul na oni ani wo ketekete ka gospel odi akire no obi odi message bi akire pa enso ena ni wo so beka sɛ asɔre we na mekoro obeka sɛ ofere because ebia sɛ okonkro bebre so a ebia church no enye ani wiase nyina o mu se ye Ghana ha se ye don so bebre die obanyanya district regions bebre pa ade nanso ebia ntimi cover the whole Ghana okwa amama bi so ye ho de ba ntimi cover amama nyina nanso nkyerɛ bia wɔ church bi nso agidin eni faith enipa bi wɔ okura no na fe o dana di kura no a na ni Paul sɛ da bi ɔne anya na ni wunti afi wo no afro ba hyɛ wo faith okura wo gidie na wo anya no a wo de sum Nyankopɔn no ayɛ ɔkronkron ma ho atie no nyamesom na meka ho asɛm ne o ti yɛ ka so bi nyamesom ni a ɛnya ne ketua ɛnya sɛ wo fato ho sɛ me nyamesom ni me Nyankopɔn akoa da bi Nyankopɔn akoa ne sɛ ɛyɛ abrabɔ emu ne beda dia mani pa hu sɛ Nyankopɔn akoa afei nso wobɔbɔ su nyamesom ni bia ne ɛbɔ su oje Bible di a obɛgye Bible su body na me nka de obi atintim ne mo meka sɛ wo de Bible su bɔbɔ obenya Bible mu ho nkronkron ɛna kyerɛ sɛ ho nkronkron bɛdi wo kai wa abrabɔ mu wasetena nyinaa mu wankasa woni wa ho kai wankasa wo mfo adwene nyɛ de wa wo pɛ ne wade bɛma wadwene ma wo de asom no
Everybody na kwa ba kyerɛ wo. Everybody na bɛda ne ho adi akyerɛ wo. Wo bɛtena se ama Nyankopɔn yɛ ɔba a wontwempena, wonya awade, wonya wukunu, woni mmerade, enema bi enye bia no, Everybody asam mu no, wo bɛtwe ho afiri ho. De woyɛ anya bɔne de, wo bɛkɔso atimi ayɛ. Onka Ephesians chapter 4 verse 3 to 6 ya. Wɔse gidie baako, asubo baako. Onka hobo akyerɛ sɛ so wo yɛ Kristo ne wo bɔsu. Wo sum Nyankopɔn a etwa sɛ wo bɔsuo. Ɛno da nkyɛn so wobɛkɔ communion edidi kronkron. Communion papa. Nyamre bia na edekɔ communion. Bible communion edidi kronkron. Awurade didi a Nyankopɔn asama ahyɛ wo yɛ Kristo ni papa. No kranyamsom ne bia no wobɛkɔ no kore communion. No kore communion wobɛkɔ. Na afei nso ni nyinaa mu no ubeyi sika bo Nyankopɔn adwuma. Wo sum Nyankopɔn yɛ sɛ nyamasom sika yie nka ho. Anya sɛ badi sika nko akɔ sum Nyankopɔn no nya sika. Sika Nyankopɔn de ama wo obeyi bi de aboa Awurade na adwuma. Wobetua won to susu dudu wo yɛ tithe believing Christian. Wo kɔ sorry edi tithe di a wobetua wo tithe da na wobetua no kure mu ane the right time no so. Wobetua wo tithe na bere bia na wobetua nso wobetua no kure mu da na wobetua no right time abra ɛsɛ wotua da no na wobetua nti nyame som sɛ yesika yie eni we peni bia no obetuma konya ngopɔ nkyɛ Yesu ba no ɔkanya nsɛm no na nkrɔfo bi boa no na nyame nsɛm kam afidi a ɛte so yɛ ka kyerɛ yɛ kanya nsɛm kyerɛ mu nyinaa no yɛ betena ase a yɛ ka ɛka yɛ bɔ pa ansa na asɛm yɛ ba wɔ nkyɛn a ɛnya sɛm gatoa nti nyame nsɛm no ɛyɛ sika yie ne monya sɛ bia otwempena wo saa wade no yi sika bɔ nyame adwuma jampra twe jaware sɛ yɛ jakro no na yi sika bi usika awɔ no yɛ bi bu Nyankopɔn na adwuma ɛno nso ɛno no de amenti anyo nyinaa nso a ne sɛ nyamesom no wosum Nyankopɔn a wobɛnante Nyankopɔn akwan so enipa bɛyɛ wo mɔbɔ wonua nipa bɛtena kama nipa nya nipa mɔbɔ ne mobrohu ni nipa akwa mu nanso Bible say nyamesom ni bia no o humobro nyamesom ni bia o atenkama nipa eni nyamesom ne say what does it mean to worship God? So me kwasore nko a ana kwa ma obi a okwasore no a okoma obi asore na wokro no okoma obi nanso asore no ye sum Nyankopɔn a ye nkoma obi a nyamesom no osum Nyankopɔn yi a wosom fa won som ni yie nso a wosom wa wasem a enti emra nche na me asem nyina eba na wiye no manofo no sɛ ebie na kan ibi na usu sɛ wo nyamesom ni na nso na sɛ wo nsum Nyankopɔn de a ma asem intretena na wo sɛ okwa na pastor papa ko enye se kwasi na akwatena Sunday na mme na akwatena Sunday enu ano obi ekobi na wokobie Awurade asede wo ncha na udi Awurade asamo so a ebede di wo brabo ma wusuba no nipa wusuba no na ebekire se wo usum Nyankopɔn Bible na wo dem nganka obi nim se wo dem nganka Bible mpaye na okose mountain boy no di nipa hwea ne se obeya de etene no wasom wo man nyamasom se ebesom ye man so aka ho ni nyina ehemu bi obetua wo tax adwuma bia wo yɛ bia na obe ni yie obefa na kura kwan so nkontompo bia ni wakwa mu na ɛba saade a wo nyamasom no ɛna ho wote na ando no kasa me do Nyankopɔn na wo ni a wo ne ne tie wo ta anode a sɛ nipa nyamasom nyina no ɛyɛ kwa wo obi yɛ akade a wakoma mu nyama bia ɛwɔ mu anya de a nyamasom no nya ntiasie sa me yɛ bɔ mpaye me de atiefo nyina ɛhyɛ Awurade nsa. What does it mean to worship God? Nyamasom ne say kwasore kenka Bible communion ye papa bosu ya de etne enye de wa ho bato wo di Awurade asam so na ye wenim nyina dia ene ye ne osoro ayema no entem no eye tie asema kasa kiro no won so obefa Yesu se wo kra no waje nkwa na wo hu se afede obesum Awurade yie pa wo no kuremu dia ye bom paye ade ye tiefo nyina mo hye Awurade ensa. Yesu agya ede animunyam ma wo se enne wona mutumi nu anwode nso na wasem waba yegu wasem no awie o wiasa kan nyina besom wo nimo nyese bia ɛho kyire nti ne de besom wo nimo ampa ye ho kyire ye wo se boa ye nimo se beba wo nkyire nti na se yesom wo sira nkrofo moti asempa no bia nso na dwene obi ansom yie ɛda wase ɛwo Yesu din mu amen.